ba show me home le ba nyina ne say be ma kwabra janfi be ni kuta nkura miensa kuta nkura miensa wa chu nkona gumi so emfre bebrebe emfre dukura de etia msa me ho ode ntimi me ni ho ode nso ma fa mo de bia me kukuhwe ase bo se me di hwe me ma no fa mu to bo ase ansa kwabla janfi one ne wa adopt mo ayi adopt nkura na na se kwabla janfi ye hwan ya wonni kita nkura miensa waye wo hia no wo hefa ede na course wo ma setene mu yesi bibi anje greda anase bibi ankoka papa enye grede de enti na wone ne tena nkwara miensa pie mu na afi na wagya wo ma boss na setena ne tese hu no wo hefa ye nhya ase mfiri ho bifa na meto ade wo na meto so meto ade wo kete ne hu ye hu ye wale ye na e betena kon ma francho mu hu me wo ke yata na mo wale wo ke yetia se kete na me hu na amfa na ne tena ye okay ne betena kon ma francho ti kon ma francho ne yetena ya me ne kuta nkura miensa okay fiha na asetena ne nkoye na kese me am ye sesa de metwa so ni etwa asetena ne so mo tena be semfie SOMPA cho me fa some minutes na be 10 years kura be se ba panyini me ne ba panyini wo 22 years oh okay just say oja wo ho no koye ne 10 years etwa mu nti abeka ho wonni kita akwada wanya 22 years ai wo sueduma wow ena de na si ya setena na enkoye ena wo twa so na me twa so ti mi twa so no asefe no to nkra na agumi so ti mi so me she be hu de jem sapo mudin e de ku hwiase ya hwe nkra ma se panyin ni sueduma wo ba no so e wo SS ena me ne last born no so e wo JSS 3 after the school se sa ho je ba me so na me ko je bosia ya na me de ye adwuma ti me ko je iskana me di me akwa ni school ko mu no me amanfo na dom nti me saka we se me ko twia wo mo kana se me de aka ye adwuma sikasa me de ye adwuma na me ye adwuma skan ba me ye adwuma na sinana ya poma ma ko dwuma aba bebia me fanse na sumo wa ayo wo so ti me su me hu na me nan no ko suna ayo wo so no oh say man you will fear bebo su me kra bobo su me I say bangi for you so ha me ti me kra ant na fie na ma hwem mani kra hwem kra no ti say kra ya wo ne de maami asha wo ti me ka me da wasinya me nhira wo ba kra ne wo ti me aso me ben maami na waso me bani mu a wo kra ne ko school ti me e mani ska wo de kra ne ko school okay chire no me ne last born na wo maami ne nchen ti say bangi for you me kwa me ti me na fie edi me da ma za musram ko bra jamfi won so na ani won so nkra ni na ma bre na adum fon so nya me mo na me hu mo bra me ntimi entwe sike na me hu ntom na me nya kwa enhwe me ma eti na wona ne tiande ba de na na ekoso a wa hu se ne ma nkoye nti ma wo twe wo ho wo hia no na asetene ne motesen ye ba ne sen na ene ma sesa apreko pesa wo ka se wo ntimi biem so me tina ayi wo ko trek wo kwa se ye dan wo ma o ja mi se nwura mu honom me ni tim bronco new site wo ma tie fo mu hu de wo ma hu mi wo kwa wo ma le se me de na ekọ no me ni kuta nkura mi nu ai mi ensa wo kwa wo ma sa na mti de bi e wo se mi twa so na mbi timi hwa me ma na mi ni twa so a ibhe nkura no na ada na one ne tia na one ne tina ya enka wo ntimi nhwa nkwala na ana kwa wa manko wanti na ema wo nam so ana wo gina so a wo de te wo ho se wo kwa trek na se bi kura bo ko do wo kwa makura wo kwa se bi kura busumi isia no wo ma oton de ba na ma wo de force kwa trek e wo hen wo na wo timiti bi kwa san kwole ne baby bebre na ubisa no ba de se be ma no se sisan ye ba na setena mu a wo nan no na eda TV so yi ba jai oh kafra enti etwa ko ma na asesen ai twa ko e de aba na gisu nti ye ntimi enye kuro na nhwe wi akora nso so abo kafra wate enti na wakọ trek ya wo ma kan tete no so na entesa oba wo ni ukunu tie e na asesa ye bia bade ba de ene kasa be na wo ka kire na aseda no
once say nam so ntino ka say na won ne ntena biem se wo kwa wo ma na me nkuwa me sukwenkwen me bi kwa chima na me ne me ma no de jes me hu say e hawa no pese me ka say me sa to aso na wa emwa me de jes wo ze mi traso ne se nyankop me sra ho de ka mitimi hwa nkura no na okwa na wo ma no ne nyina mu nso no wonfa makwa homabɔ sika bi hansende mo abram bi ma na wakodi be 6 months no oba na osa beyire ne wo da na se osa no bedin hye mu ntia na usuro sa wo bebe bie mu ntine ma wo twe ho ai ti wo no ko twa to bam tete bi ntimi ne ntine biem ti ye ntwa so bisa sa atam kura me ni jaye no me last morning na me ka so o Jesus train won ne kita me kete won ne kita me o woni mfonyi wo ho mi pa twa de be na ba na wo ha sei na ba de ma abra no onni wukunu ni mfonyi wo ho pa twa de bi adentia se me fresh me ba wa se sane dem woni wa se sane ne manyina afi dem no one ne wale ifi aware ana mo ye wedding bi da bi ya anya hwe ani esa won so anwale na so so ware wo ana ne tena 10 years ni akiri wow abusia nada mafosia krobi so ba hema na menka ne sa ne din na de ana ma hema anya sa na tie enana no mudin na wokita na abranti akwabena jamfi kwan ya wode ne fa so no wose enye ne de ene wode aba bedan ye nana fosia madam enti be man na osro so sa na obeda amwanyem how no doso sika ma akohoma emma enu ntina wo ka sa wo twe ho no na wo twe ho na na se muntamote ye no ebusuafo ni bia mem ana se no oda suban said no wo de kwato mpanyimfo bia de mafutuo koyen so no na so de na eden se ka huro din bi na wanti ana se na siye ye na me ka se metoko so a emwa me wan fan kwato panyi bia anim ana mo asetena na mo mienu nko ana mo nim na panyi bia wo maame enimu bi wabusuani bia be ma no na onim na busuani bia na me ni busuani nso ni mabusua na denti na asem no bia wo da suba boni bia de no wantimi anfa ankwankoto wo mani mu anase bibisa na wa wutimi take you decision say ma brenti ane onkwa ne baby na so call baby so kwa no de me fa so no wakwa o ma bronco no isa to kwa me say wo se wakwa wo ma yate ase enti wantimi anfa ne busuani bia eni feri anka se me de kwoto na ni ma watimi aboa me sa fa nkwa ne hwemu ne won hwe ne kwa ne de busuafo no ya we abusia mo fanche ye boy homoden se yensa beka be ma no na yetimi ene no akasa so hyefa ye se ye muante no se wo pese de aba de ne ye boa wo se amane se de amne ba ya ne se sikara mkwaje mni adwuma mi pra ye no omo ha me bi sika kura ntwe na okwaje sika wo ho me kwaje low wo hin search the okwaje sika sen 25 ne sen 25 million 2005 na ya he asia ye etua ba ko de to so mi gotwe na mi kwashi asa sign we say na bank fo no on kan kire o musa wapila maka kire mo so ma from maka kire mo semble maka kire mo so mo plan so no ha ro mo kwa na efref eguso mo frefre me say watimi atu anamo aba ha se no watimi atu anamo akọ de wo akọ kire mo se esan se na atu wo nti no eno nti na ye osi akwan bi nti ema wo ntimi entue sika ne sese no emro asemre esan na to me de ye manager na wo di enimu na me frɛ ne ka kire ne se asemu se adenti na wo nkɔ ho mi so se me ko mo de mi be hye omo de wo be hye sesen wakwaje besia wo de ye adwuma na wakwa adwuma so na esan ato wo enti a wasa wo kɔ no de wo ho akɔkyerɛ mu sese na wo nkɔ na fon so nkɔmɔ de sa de hia de ye nka ne fon so sa wo mame ba ma no wate ne nka sɛ ye so wo hen te se gwa mini baabi wone nam kora mama mini baabi a wone nam enti tonkrama no bia na wo tie na ne busuani bi tie enti tonkrama no de asem na apɛ sɛ wo ka kyerɛ na wie te se bra kwa bena wa se mo to nkora gu mi so a kyerɛ se wo nim se bini aho no so ma ye ma fa mu de bia eti se le me so da woni na gwa so di mo bini na me so me ho nto me se aho kyerɛ we se makwa kofa me kwaji se sika we san we se ya to mi se ya akora no ma me ahya na age akora na
wo hwe na wotima ne ko school edi misra wo dan wani na azu be so me mu na hwe nkura ne bi mame enti dan wani na so ebe so nkura ne mu ehwe mu bi mame Minister IBJ chief executive producer ede madwumedie na obode homoden se ensa beka be ma no yensa kan no so no na homa no asa drop na yenim se network o se ba bi owo no so na enyo nti no odinkan ne twetwe nkomo yenko na yenko tie nkomo twetwe ne bi mra. Hello. Ato Mr. Kwabena Jamvini. Me ba cho why na me ka chai. Me ka se free SOMPA TV, SOMPA FM. Ai. Yo wada roma anopede frɛ wa anya bone. Unim nana mafusia. Nana mafusia. Nana mafusia. Ai o kono ma francho. Ai. Ordinance ma beda yen se one okura mami ensa. Na asibe fibe du yenu na montamate. Na se nkwa no hwemu no enkoye kura yenso. Okay. Ose nkwa no hwemu nkoye. Yenso yentie ba akofo asem. Tina wo se yebopune wo ginkyire mu se no kure. Ana se na asem sitie wada roma. Mate. La base. Na ono na sabno odo abada wono me hu sade me si enfrene ba sade me si Okay. Anka sabno me ayano kore na ankwalaro me dia ba kono kora dia ne kwa dia de so dia wa ya panyini a wano ntimi fa na asem o me kan kire obi se o ma me na asem me se ye invest family no ndi wono so do ko fa wono na asem be kola sha be bo charge ya minim do fa so kire se ni ba no kola wo kan asem no wa wo a me kola me ne ba na tie. Okay, mbacho nti wono ne won kwada sai O me ya me sa na o me ya be miensa na aka no de se msenketo wo wa me ye mienu na aka no mienu na aka no mienu na aka no ko mo nyankete ngete mbacho omo age ne be sai ba kon second one ne ye 90 years ana last one so second November na only 16 years. Okay. Na wono sa 16 years na woye menene na tse me na woye kete be 2.5 years ana wadene ma me ada tam no omo tri ni nyina ana ote wo mo bre me enti me no omo tena ya ekwa ni mu enti afina asa me ma me nyam kabere ba bia na me de enkwara no ekoma no data enkwara na ketwa ba ko na ketwa pa aja okase unya twabra no na ye kasa kwa wada wo ka bitimi akiri mu kakra ma na hwese me ntimi enya wo mo ho enkobe bi sabe me so emenya ba ndoma menye buru menye busme da che me fi kodipa na ada na wo nko na ne nkoda na tia na ya wado mo bere me mo ja wo mo nyina bere me enti eba ne sa no na me ho ayi na de ye enti me sai eko eho na mo wa jen se nkwala ni ntimi nko ba bia enti me be wo mo eko ma na me do wo mo ko ma no anche na me ni ho kura o side wo mo e baba okay wo mo e betrai afi wono akwane na me ya wono ntimi amani mo ma o ma me na be se me se be mfan kwala no emra na wono wo mtano we na de ema me ka asem na me wo fa panyini wo mu ema ya de koto dokuru ma samri ma ya ne ya committee chairman ya nim afre wo mo ana o me se we de se be ya dance be be minti se wo mo ewum nti me man kwala ne ko nti wo mo ko yi akwatena ne nchen
na kyerɛ emu deɛ na ɛfa problem biara enim ɛwɔ mu a n'akyi kwa deɛ n'akyi sɛ wama nkwadaa no asa yɛ aba ne ho bi na kyerɛ sɛ afei deɛ bɛni biribiara sɛ mene nkwadaa ntɛnti ne yi n'ani sɛ mene nkwadaa no ɛbɛtena na meanwhile na ɔbaa no wɔ mu no ɔno na ɛsɛ kan wɔ no ɔdeɛ na n'ani kae sɛ n'ani afi a wɔnim adeɛ nti ɔbaa no deɛ wama ɔbaa no amene nti mmarima no mmienu na mene wɔn tena ya ɛna kanyini no akyi na wɔyɛ sɔmɔ nti mekora na mewɔ akra ɛna ɔmefrɛ me sɛ wɔmu no nti mema mewɔ fa ɛna mɛbrɛ baako na ɔmokɔ ɔmaama ɔno kyerɛ sɛ wɔkɔ afonadwo hɔ no so sɛ neɛ wɔnyera ayɛdi a ɛneɛ nti ɛna kanyini no nso ɛkɔɔ hɔ nti ɔno mpo koraa yɛsɛ ne yɛno koraa dem fan sɛ ayɛ yɛ ma ɔno deɛ wɛsɛ wanyini koraa wɔyɛ driver bi a wɔne deɛ yɛsɛ wɔno wɔnyɛ akwadaa bi a wɔsi wɔ ha wɔn no anaasɛ wɔ ha me a wɔno wawo koraa me ne ba wɔ me nkyɛn nti ketewa no mene ne tena ya maame no koraa n'ani ehunu akwadaa no firi that time bɛyɛ sɛ 2012 ne mu hɔ wa me ha akwadaa ne da bɛn so an ha me nti 2019 na me wife am ne tie na wanya ayie na wɔso okɔ ne kurom nti ɛbra ayie no na sa akwadaa no no ɔno nso ensɛm bi akɔso a na ɛnyɛ na toa so a ɛbɛkɔ akɔyi mususɛm nti na wɔ sɛ ɔbaa ne sɛ wontumi nsa ama no nka ne ho ɛne no nkɔni kurom no nti mefrɛ me ba panyin no ɛma ne kɔfaa no ɛde no kɔma ɔmaa me nti me wife yɛ ayie no akyi wieɛ no ɔbɛkuma sɛm mabɔ akwadaa no bia da ɔmaa me ne kɔmpreni wɔyɛ akwadaa bɔne wɔyɛ sɛ akwadaa no ɛmmra ɔtumi frɛ me sɛ mensɛnde ne sa no ɔmfa nkɔ mɛsɛnde ne sa no wɔnkɔ nti menam ayɛ maadwɛ sɛ menim yɛwɔ like ayɛ sɛ ɔpɛ wɔyɛ no nso ɔpɛ freedom nti ɛneɛ saa deɛ ne menyaa na ne pɛ ma no nti wɔfrɛ me request me sika a ebi wɔ hɔ a mefie no ebi wɔ hɔ na masɛnde ne bi nti kasa no nyɛ mu no nso ɔbaa na ɔbaa hɔ no ɛsɛ wɔde me ayɛ sɛ sɛbe bɔɔl aso adeɛ bi always ɔpɛ sɛ ɔkasa kyerɛ me kɛsɛ me ne wo ntɛm ate from 2009 ma no ntie a woda ɔpɛni wo ne wo kunu nɛkye me ne me yere nɛkye wofrɛ me biaa na wodi matɛm na wodɔne me mɛkyi wɔ sɛ nyame adom sɛ meyɛ obi a madwene bɔne wɔ me tirim a anka wakum ato atwene ɛkwan bebree nso nyame adom ne accident ahodoɔ mmienu nso mu bia ne hɔ a ne wuyɛ wo saa yɛ me deɛ wɔbɛyɛ m ɛfrɛ me didi makyɛm ɛkeka deɛ wɔpɛ kyerɛ me nti nansɛn mu hɔ na wofrɛ me sɛ ɛno koraa na mɛbɛyi ne ba no na wɔ ne wo nɛteɛ sɛ wakɔgye loan bi na loan no ayɛ ɔka nti wokɔpɛ baabi atena nti akwadaa no pɛ sɛ ɔde akwadaa no kɔ akuraase nti akwadaa no wɔne ɔmaame nɛteɛ na wona wonim di ntia wo ma oba ne ngwade akwadaa no wakɔfa akwadaa no wo sa de akwadaa no akwadaa se abɛkɔ akɔfa problem sa de abra akwadaa na ma ɛsɛ adwuma na wɔyɛ no kwa wono wonya asodie mfanya nti ɛna me yere ka sɛ me ma ne mfa ne nkɔ ne me nka nkyerɛ ne no ɔmfa akwadaa no ma na ɔde akwadaa no ɛbrɛ yɛ okay wo ne bɛɛma na wɔyɛ 15 years ni nyinaa ɛna ɛba akwadaa no baayɛ ɔsɛ da ɔbɛsa akɔ maame hɔ afadwo hɔ ne ko a wotie no biribiara ni hɔ a ɔyɛ wɔ hɔ kasa ma me ya wa say fie bebre ni akwara no kwa the friend said the last time I sent. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me da from Pacho Pom to say. Na me adom. Na kwa bra na me ne ka say. Pacho bra kwa bra jan fi na me ne ka say. Ada me Pacho wo wa ye na ono wa premier na. Ah, me ni e me wo office. Awusia minister na yemfa voice wo ya na yemfa nye de obekan me gidi se wa kan wi nti no ma message champon
Ma Mary ase mechia no baby owo bia no kan beka se ma Mary mpa cho me se champion yenko sima miensa ne ene nan ne yefa enye oba no but ansa na mpa cho so due mo ma miensa be ma na asam na wo kan ni nyina no enya no be na na fosu ya wo yie enya no mi yan se enkra no ni no mo akwasi ni Kate no ba no Kate no kwet akwan bo no opi wine ena me hwe nkwede kukuhwe ase hwe nkure ya mama roda ni mu no me ba no panyin na wo so bodi meto di meto roda ni mu no na was wo hwe se me pelands ma no me frɛ wo se kwabana we mu nyina wo gya nkura me na gumi so wo nhwe nkura no wo ko gya nkura ne gu be ma no so so de me wo so me bre wo de se nkura no kwa no mo ba enkwa no kwa no mo ba me say wo ko gya nkura ne de gu be ma no so ba ko ne fo ko de mi ko gya nkura ne wu su biem enti ba ko no pido o Jesus strength na e won nchen na sanketwa panyin ne nketwa panyin wo ba no wo de wo menchen a me ne nkura no na empress na wakogya nkora na egu be ma no so e wa bla na woni ho kora mpa o mo frɛ no ka kye ne se nkora no de o ma ba abegu na chi me pa cho da kro pe enti de o kan nyina wo bo o kan nyina mama wo yes wo ha adwen pa obi afrɛ me sese e wo obi atast me sese se wo ha adwen kakra wo ne be ma no tie na wo ha adwen kakra do o ka e be nyina busuafo be fra ka sa asem no bu de bro nkwa nu site fo anya wo mo tie de America no bronco mu new site for no mo na ti mantem so nyo no mo na ti fie asama ba mi bisa wo se wotimi kode koto abusuani bi anim watimi anya no ho wo se ono ana ogya no but be man krobom semiti ni ya me se champo chesensem asam no kodi mpanyimfo krampo anim asa wo ha adwen kakra o ka se me ha adwen mama ha adwen ana ote ya ne se sompa ase no no bi ekwogi loan na wontimi ntua ha se oba ya na ya tua ma no mama mpa cho nyesa ba asa wo ha adwen me ha adwen se nkura na hom ti se hwe se me from the kwabranti wo didi ame no atu nkura agu mi so me se champo yenko